Rasnini yobi a minim no emre bi a etwam ena enen nso so minim no ewo kwan strong koso Comerwood actor Rasnini asem ena making mostly na me time meet omo Ashtown Kumasi Ashtown me a me bra pani Akaebenezar asem o tai kan say catch wo bra say wo ye adwuma a on frey but dem me pese usua wa ha ne say ewiase shebre sesa. Alright, me ma kwa ba edeba Yesuba production eso. Ye hyiam say dia Yesuba futu so ene ye de bro. Anokwasem ne se ensem bi koso ye man mumu enema bebre ena ekoso. Ewo ye man Ghana mu a emu bi eye papa, emu bi nso so enye papa. Na me pese ye fa papa no. Me de ye another bi a me pese ye busy on papa no. Ewiase ma de ba kwa menim te so obi ye ade pa. Ewo si ye piano sani empani focus obi food ya pa eni ye piano emare mfi so be subscribe to the channel like na share na leave you comment na bo notification bell ne so sani ebe ya upload video bi a onso nsa be kan bi na watimi anya afutu afrim ama bibia akoso men say umre bebre ye monitew ene ye fa onipa bi te se Akaebenezar Rasnini akanini ye nim se ye friend Rasnini Comerwood actor Rasnini asem ena making ene edin adodo na adinim no eye Dr. Like Akaebenezar edin ntina me pese ye de ye case study na ye ka ne ho asem kakra Rasnini ye obi a minim no emre bi a etwam ena enen nso so minim no ewo kwan strong koso anokwasem ne se Rasnini America na asem the year 2013, 2014, 2015. Na me yankasa me bra pani osofoba. Director Solomon Akwesi Frempong. Dodo na anim se friend osofoba production. Anokwasem ne say na me bra ye adwuma bi ana otai use Rasnini shefo. Ene wona ekeka ho. Na edru a point bi a na me nka ne say osofoba adwuma bi wo hono a enkaste Rasnini ne shefo mo ne ade mostly na me time meet omo Ashtown Kumasi Ashtown asem ena make court edan ne ho de court to tra court dan ne ho kakra ko no parking ho street bi edem na me time meet omo wo ho pa me meet me a me bra pani Akaebenezar asem o tai kan say catch wo bra say wo ye adwuma a on frey but dem me pese usua wa ha ne se ewiase shebre sesa Akaebenezar na the year 2013 2014 15 mu no na odin krama me say men kan che me bra say oye adwuma on casting no on use no on fa ne nye shoot no ene table na 10 na table na 10 na ene say ene ye hwe social media ba pia Akaebenezar Dr. Like Akaebenezar yen hwe enne baabi nyame de na bedru ena ade ba ko a eye mide wom ni se nyame pagya ano no anya ono nko a the year 2013 2014 15 asem America no abribi a mehuni bia na ye one shefo mehu Dr. Like Akaebenezar Rasnini a eye one shefo fumia abribi a mehu ombe mu mienu na nambom yen hwe omo ayonkofa omo atimi anante atu anamwa bedrum pempen so ai empagya ne baaye no omu nyina so ena aso the same thing ena empagya ne baaye no ade ye manije ne se ekwan ya Dr. Like afa so eboa youth no even enye youth ne nko empanimfo bia ne nka omudin etwam actors ni bi actresses ni bia ne nka omudin etwam Comerwood call form no sini call form no ne nka omu career ne ese ya no omu free system nim no through Akaebenezar ene shefo no ene san crofo ni nyina asa bewura industry nim back strong amene omudin no asa arise a obi a ehu obi ete nka it tells you adwuma pa Akaebenezar ene ni nua shefo eye omu ye adwuma so e wo se Ghana ye bo omu abaso se ye wo support bi a enkrofo bi say na wo se Ghana ye dey support but most of the times not akoye se Ghana ye pebone no
always ye change so bi ho asem boni beba na media na som na obi e ka ho asem na waye say yo na waye say yo ne ye ka e de atanishi nipa ni image but pain no and ye ma pa nipa ne ye no good things na nipa ne ye benefit amanfo nya free ne ho ne de eya na ye ignore ye gyan ato akire eno na me pese ye me ye ni ko ene ma pa ye nua pani ye bra pani ye wofa ya de nyina Akaebenezar ye ne so emo a wode bua youth na ye nhwe obi ti se Kyekyeku true Dr. Like hwe de bia Kyekyeku adru project bi a wo ye nya agro ene na me monitor no ewo Polino channel ne so project a all ye wo hwe mpanim forecast a omo wo so a enye easy big project eye true Dr. Like Akaebenezar enene Kyekyeku enso so awrade de na dru that level no ye hwe si Confion mo chese o bubedi ne de me kasa me bobo abebre mia minua ketwa spendi edi rai na ye hu spendi wo system ni mu biem by true Akaebenezar ni team Kyekyeku mu si Confion mo ene omo keka ho no ene spendi asa ba industry nim amene obia say tini din obia hu no ne career ne talent na ne kura no say koso eye niam bi sei ene wo se ye hwe ne ye bo enkrofo bi etesa aba so Dr. Like anya pesami nkuminya wanwen wono nko ani yedie ho wanwen wono nko ani mpuntu ho na emom wakai enchirima se emre bi beba Dr. Like obenyini obebo akokoro obetwam owuo wo ho mreye wo ho obego obetimi atwam na otwamu a legacy ben na oja ato ediama industry no ni nchirima enti hwe kwan ya Dr. Like afaso organize youth no build youth no talent ma omo nso so timi abewura industry nim ama ene omo nso gidi omo nya fame stardom ni pia eye super because metimi akase ye ka obi a industry nim watete dom on say onya ni peak ni she dan che gidigidi o but ye ka obi a right now no owo dom no watete dom na waboa empempem a utimi nkanyi Dr. Like in free eba no movie industry nim and even outside movie industry na untimi nkanyi Dr. Like in free enunti ena me pese ya adwen koso ye motivate ye nua no ye support no ye me ye ninkudie oye no ho ne owa a wobetimi de apushi ne ye fam pushi no esan se wanwen ono nko ane ho wadwen afoforo ho wadwen empempem ho etwa se ye support no with ne ayewo etwa se Ghana ane aban mu mpanimfo ye mpanimfo e wo omo ka biewom ye de ye support ema ye nua Dr. Like e na dwuma pa oye ho erade nhyiraw saboje bre na wutie afutuo nsem ye ne adesuade ye nua be ma Dr. Like yesua afri ni ho no e ma remfi so be subscribe to the channel like it ne leave you comment me sure say obe share ama afoforo nso so enya video yi so emfa so na etimi akọ amaye medin edi Yesuba ene de ogina camera na chi dan niema eye me am director K Young erade ensure na onye okese ye be sen hie bi